kɔpɛ mampani adi na afei deɛ yɛsɔre yɛ a ɔsɛ mene Alan nenam is it that na wonim sɛ ɛbɛyɛ possible sɛ wobɛtumi adi Ghana mampani Ghanafoɔ nto aba ma no ade wɔkɔbɔ Alan yo ma menkyia ɔte kɔkɔɔ so de manhyia mpanimfoɔ na mena yɛwura Alan Kyeremanten ase sɛ ɔba ɔfidie nso mmere bi ɔbaeɛ no na amanfoɔ nso ɔmo ka ne sɛ yɛwura Alan wotiri mu pɔ ne Odike deɛ ne yɛpɛ nti ade na monka mo na saa berɛ no so no na Ghanafoɔ dodoɔ na ɛka sɛ party nkuma ne political organizations no sɛ yɛabrɛ NPP ne NDC sɛ moka mo ho bɔ mu a yɛbɛto aba ama mo nti yɛwura Alan frɛ me no saa Ghanafoɔ su no ba ma dwenem nti meɛ sɛ no sɛ sɛe na me kuromfoɔ ka deɛ a ma mene me nua panyini nka mom na yɛhwɛ sɛ Ghanafoɔ bɛtie su frɛ na ɔmu de ɔma no ama ya in fact mene ne kɔka bɔ mu no na yɛwura Busakara a ɔyɛ former CPP flag bearer no nso abɛsign ne portion of the agreement na PNC leadership no meka mo chairman vice chairman ne organizer ne nasefo no so aba abɛsign afei Green Party ne other political organizations a mpɛ so mo kɔ independent candidate no mo nya bɛsensanti me kɔ ɛna kyɛ sɛ nipa yɛka bɔ ma yɛdu 10 different political parties and independent organizations na aka bɔ ma yɛnya yɛsɛ yɛnua panyin Alan Kyeremanten wayɛ bi da wayɛ nneɛma bebrebe ɛti sɛ ne kɔka bɔ mu na yɛsa ɛgye na experience ɛne nneɛma nimdeɛ a ɔwɔ politics ne trade industry agriculture ɛne nneɛma ahodoɔ a wayɛ wɔ wiase no yɛkɔka bɔ mu na yɛso yɛgye bi bɔ yɛ ntoma no a akwasi ada Odike mmerɛ wɔ hɔ kakra ma me sɛ Onyankopɔn ɔbɔ ne wiase no sɛ wɔnye me nkwa mfiri me nsɛm deɛ a na me nua Alan Kyeremanten kɔ a na maba ɛno nti no me so mede me support ɛkɔ akɔtaa n'akyi na asanefoɔ so obi a ɔpɛ adeɛ akɔ kɔtɔkɔ ne ɛnyɛ naborɔ ɛna mehwɛ nipa mu contest election nyinara a obia ni hɔ ɔbɛn Alan Kyeremanten obia ni hɔ ɔbɛn Alan Kyeremanten no obia ni hɔ a wɔdeda Alan kotodwe nkora na yusi yɛ kuroma no ɔtan anibrɛ ahoɔyɛ pɛsɛmi nkumnya na yɛde sɛ nipa minua obi kura tumi ka sɛ Alan na mudi n'akyi no no wɔ NPP m ɛna wɔntumi antenam na bibia wɔ sema resa na wokɔ kuom na kuom ɛhyehyɛ no mokɔfa flag bearer ɔba ɔmfa kuom ɛhyehyɛ nyɛ adwuma na ɔsɛ party no in who meka Akufo-Addo ɔsɛ party no na Alan Kyeremanten kankan ne na nti ɔna kɛtɛ so o de so ɔtenema wɔ the time wɔtenema ayɛ nipa a wɔka n'asɛm nipa na appoint no as minister mo ayɛ adwuma deɛ meka no Alan Kyeremanten founding members a wɔn sama yɛ de NPP a wɔka ho Akufo-Addo nka ho Bawumia nka ho eti yɛ ka nipa wɔn de party ne ba yɛ a wɔn de creative party na Alan Kyeremanten ɛka ho but baabi a wɔn party no yɛ use on flag bearer wɔn ayɛ the leader na Akufo-Addo leadership no wɔde asɛ party no mpanyinfoɔ bebree free party na Alan Kyeremanten nko a mpanyinfoɔ bebree gyae ɔyɛ to wɔwɔ yabo abia Samoa Hobsia doya nyɛ mo nyina mo dɔ mo kɔ tie de wɔn so mayi wɔn adi obi kɔ ka no kura party no ma Akufo-Addo si mo mpam no wapam fia foko ɛbɛ wapam foko ne kɔ bɛ Japan na ala ate ne ho yɛn mo asafo mo nka no kura na kura mo de mo emotions sɛ de mo si ɛyɛ NPP asem sɛ NPP ni hɔ a Ghana ntimi live but NPP na yakɔto aba ma wɔ mo no NPP abɛsɛe asafo bebree adwuma because sɛ na wɔka asafo bebree ɛyɛ business na sɛ wɔbɛgye $4 cedis na sɛ wɔde $16 cedis na ɛkɔ 17 na ase ɛkɔdu 30 kora yɛn to aba ma because woyɛ Akufo-Addo woka obi nka bi no ɛnɛ baabi a yɛkɔ bi amanfoɔ ani ate na unia